animonyam kamfo den wode da bia woye yedem se ne den so wode afiti dwumadia ebro adwene ntiase so ni nyina ne se won ka ye ho a wona ma asem so beda nipa bebrebe akoma de me so nyina ne honhoma hoden ne gostare tumi ne adom a ba de beye adwuma na wotwe mu me so se fadom no fa ahom nyina se ne nas ne pagya wodin ena anwumere yi medem se wa asem ba tumi ne ahoden de akyinchi no wonam so de age akra nyina nkwa fa ba mu kasa fe mu kenka yeda wasudim amen. And I tell na se bi kawa e ma bumfu Bible said the Yankopon don on wa kananim because some ketua bi a kira ho na me say Yesu Kristo adaroma abeboa ho so ni Yesu a wa bragu so Jesus Christ woni no a wa bragu ba modern sir wona me beti mu up now do wakoma nyina ne wadwen nyina ma Christ woje me so amepe amen wasidan watoka waware yere wawoma but wunnim Jesus de wanya nyina so ne mfaso fisa dan ubewu agya ho ka ubewu agya ho wo yere ubewu manipa afra ware no umma ubewu agya ho adia ayewagya padia ya nkwaje adia ayewagya padia nkasa me se adia ban nkwaje isa oti asasi so a na se wonni nkwa wa breku da bia me ka bibi se ya nkwa sore enkopa yaresa ya nkwa sore nkopa kunu nya kwantuo ya kwa sore ekotie nyame mu nimde ekotie nkyerɛkyerɛ ne ade ahwehwɛ nkwagye ama ye kra amen jeme so amen amen enti sɛ matesa sɔfo bi wa me kɔ mpaebɔ nyansa bi anim matesa odifo bi asɔre wa ha me kɔ asɛm aware ye bɛ kama enye nyansa se difo bompa e ma wakwankyere na se usto mu nuoma nyina asa ne anturo odi won kwangoma e ba ja wate base o bompa e ma wo ko American embassy wanya visa 5 years multiple enye nkwaje na me to me ka ye nto odifo ma mo yira me kotu to goose on adana de toye jeme so amen amen the book of life enim odini de ade ba ko a me pasa wi ase nyina hunu ne se ade a ebetimi ama wo nkwaje ane se wo ba sakra de abai atwe na wajie Yesu Kristo di na wajai boneye oje meso amepa amen amen ya samini ye na me no obi di nkomo o ma na no so asofo me dia me bompa ye pa ti me bompa ye 4 hours te me ya me powerful na me say one so ati obi oye prayerful onye powerful yes obi oye powerful obi nyankopon asem tinimu amen prayer is not a power but the word of God is power amen jeme so amen amen ubetimi abompa 24 hours non stop but onye powerful obi oye powerful de nyame asem ya de aban tinimu Dianadwi me no obedi nkomo oje me so amepe amen amen makasa kakra bi ebi anamanche na mesraw sasa wonum wi a jai me di nyame di nsraw sakrawate na hwehwe Christ
For Bible na yɛmmea John chapter 5. Yohane asɛmpɛtrɛ num. Ne nkyɛkyɛmu baako kɔsi nkron. John chapter 5 verse 1 down to 9. John yankenkan. John 5:1. John 5:1. Bethesda bubuani na yaresa. Bethesda bubuani no ayaresa. Ye yesu Juda for afahyɛ duri. Yes. Na Yesu kɔ Jerusalem. Ɔkɔ Jerusalem. Enso tadeɛ bu Jerusalem nyantempono kɛseɛ ho a wɔfrɛ no Hebrew kasɛm sɛ Bethesda. Ɛwɔ ntwononum. Ɛwɔ ntwononum. Ɔsena yenum na nipa pii ayalefoɔ. Nipa pii wankaso nipa bi ɔsi nipa pii Ayalefoɔ. ayarefoɔ Anifrafoɔ. nifrani Empate. mpache Ɛne wɔn a wɔfa wuo deda. wɔn a wɔfa wuo stroke akye wɔn deda Ɛretwa nsuo ne wosoɔ. wɔn twa nsuo ne wosoɔ Na eduru ebire bi mu a sɛ biribi do a ɔbɔfoɔ sane ba tadeɛ no mu soro bɛhono abɔfoɔ nsuo no. ɛsane ba tadeɛ no mu bɛwoso nsuo Na no deɛ nsuo no hunu akyi no wɔdi kan akoto mu. nsuo ne hu n'akyi no yare ni a ɔbɛdi kan atɔm Yadeɛ biara a ɔyare no ɔyare a ne ho yɛ ne den. na ne ho ayɛ ne den Na nipa bi wɔ hɔ a wɔadi mfirinhyia 38 na ho wɔ mmerem. Ɔno na Yesu hunu sɛ obi ayare ada Bethesda subura no mfinhyia sɛn 38. obi anka bi mfinhyia sɛn aduasa nwɔtwe Ɔno na Yesu hunu sɛ ɔda hɔ. Yesu Kristo hunu ne sɛ ɔda hɔ Na ɔte sɛ wakyɛ no. ɔte sɛ wɔkyɛ Ɔka kyerɛ ne sɛ ɔka kyerɛ ne sɛ wopɛ sɛ wo ho yɛ wo den anaa. enti wopɛ sɛ wo ho yɛ wo den anaa Ɔyarefoɔ no buaa ne sɛ ae owura me ne obi asɛ nsuo ne ho na wɔde bɛkɔ akɔto mene tadeɛ. obiaa sɛ nsuo ne ho na wɔde mbɛto tadeɛ no Na sɛ merekɔ a sɛ meekɔ na obi adi m'anim a kan obi di kom. m'anim kan kom Na Yesu sɛ ne sɛ sɔre yiw kɛtɛ ne nante. hallelujah Amen. ɔse na Yesu sɛ ne sɛ Sɔre sɔre yiw kɛtɛ you get ne it nante. nante Ne ntɛmara. Onipa no ho yɛ ne den. ne ho yɛ ne Na den wɔyi ne kɛtɛ. wɔyi ne Na kɛtɛ ɔnante. ɔnante Nso na ɛyɛ homeda. mepɛ sɛ saa nkɔmmɔdie yi nko a na me ne wo twetwe wogye me so a mepɛ amen Amen. John chapter 5 deɛ ɔtwerɛ John ɛyɛ Sɛbɛdeo ba no Sɛbɛdeo ne ba a yɛfrɛ no John Jesus nso frɛ no beloved asuafoɔ no nyinaa nso ɔne ne sua Yes. obɛdi Yesu akyi no at the age of 19 years young man wogye me so a mepɛ amen Amen. but obɛdi Yesu akyi n'akoma nyinaa ne n'adwen nyinaa ɛna ɔde bɛdi Christ akyi na ɔtwerɛ nneɛma asiiɛ ɛfa Yesu Kristo adwuma a wɔyɛ ho na yɛnhwɛ deɛ John chapter 5 nkɔmmɔ na me ne wodi wɔse bubuani bi kuro bi yɛfrɛ ne Bethesda Yes. na tadeɛ bi wɔ hɔ tadeɛ no so paa na yɛka tadeɛ is talking about lake na saa tadeɛ no ho ana yarefoɔ ɛdeda Yes. anifrafoɔ abubuafoɔ ampakye wɔn a wɔmfa wuo Yes. ɛhɔ na wɔn deda wogye me so a mepɛ amen Amen. na Jesus nam no ɔhunu sɛ obi ada hɔ 38 bad years ɔda hɔ 38 years na botaa no nyinaa ne sɛ wɔretwa nsuo no wosoɔ anaa ne ho no na me question ne sɛ why sɛ nsuo no gyene a obi tom a onya nkwa gye saa ho no why ɛno na me ne wode bɛbɛdi nkɔmmɔ ɛnyɛ nsuo ne kɛkɛ o nsuo ne ho na nsuo no nso bɛho na yɛbɔfoɔ bi na firi soro abɛhono no Yes. wogye me so a mepɛ amen Amen. mepɛkyɛ woate aseɛ Ah. nsuo no ho no na yɛ potɔpotɔ a ansa na yare ni ɔbɛdi ka atom na nya ayaresa na sɛ nsuo no ho no ya wotɔm a woda mu ano asɔre yɛsa asoa wabɛtoɔ sɛ bom wogye me so a mepɛ amen Amen. fine afei yiyi w'asom ne yɛhwɛ nneɛ ntie nsuo no ho no
Jesus Christ enyamaya no na yentu baye yentu honhom yeni bibia yegina so akastil demon sa obi yare a edifo maako bi na ayaresa ebedi wonsam odifo bi ti se Moses nipa wotime bo mpa ma ne ho to no aye Miriam. Only Miriam alone. The first prophet in the Bible aye Abraham. Wansa yare da. Wotime so amepa amen. Amen. The first prophet in the Bible is what? Abraham. Wansa yare da. The 8th evangelist aye Noah. Wan heali obi ada. Me pase me boawo. Samuel is a prophet. Wansa yare da. But Elijah ahele osayare. Elijah nyane wufo. Elisa sayare. Elisa nyane wufo. Woteme so amepa amen. Amen. Odifo Isaiah wansa yare da. Jeremiah ansabida. Ezekiel ansabida. Nahum, Habakkuk, Joel, Micah, Malachi, omansa yare da. He's a prophet. Give me so amen. Amen. John the Baptist is the last prophet in Old Testament. One healy will be ada. If you say, Nadia, you big dinner swasayariano. Iniho. Na kuro ba ko pe aye friend Bethesda. Ana na tade bida. Enti san lake na ko te say lake bosomtwe. What dey say? Ana wa ma trace hunu say every blessed year so na bofo be hunu nsuo. Na saba hunu na yare ni toma na ne ho aye de ba fi aton. Yes. Enti ho na Israel fo yare fo akoguo. Ana Israel man no monso no. So obi yare na twa 1 year na nkoya ye yini firi kuro no. Ne ade na koto kuro na ja. Enti so oda ho na ne ho tono a. Oje me so amepa amen. Amen. No ade ne ho akokire sofo panini. Ne ya dwira no. What ya say? Ansa na watimi abanipam. Obi ansa sa asem we nso. Enti Christ nyamaye no. Me study Bible now from Genesis Abano. Daniel, prophet Daniel, wansa yare da. Enti nano me hwe difo na abano. No mo se adifo na sayare na me sere. Na me dia me sere wo mo. Na wonim backside subura no. Bofo na be hono no na ma me nkira wo ne nti abofo hono no. Fa Israel, Namima Israel for ya apamadaka. Apamadaka. Ya the Aaron Pumana tomb. Moses mransam do them. Mana wamudi ne kwani bigum and a gold and shoot them. And Nioma, a wapamadaka dumuni. What you must swam amen. Amen. And the young Konyamionu and Pataja. A siswa. Ani aya sura bofo nsaso mienu we si ha enti yesi dan na ye tent ani acha mu 3 first one no ye kon adu ho me se afra ni say adi ho obi anka bi afra ni say adu ho second aya konkono bia third aya konkono bia sa konkro bia ho no ehọ na pamada kan ya de ba isi yes woje me so amepe amen amen na say Louis fo no only Louis alone Louis asefo nko na sa tent no mo yam adwuma ye ho adwuma wo ye Rubin ba woni wo kwan so okọ wo ye Isaac ba nko ho wo ye Dan ba nko ho wo ye Benjamin nia undi deserve ho na ye wo mo nchemu miensa
asofo kwa no a omo ye motofo no omo wa adu ho omo wa adu ho na du ho no mama nkyerɛ na ayi no wogina ho ada wo ha obi a wotwam bia hu wonso uhu de wotwam adu ho no na ansana sɔfo panin na ɔbɛkɔ konkro bia bɛba no obeduru du hɔ a yɛhohoro ne nan ne ahohoro ne nsa ogyeme so a mepɛ amen ne aworo atade ɔde firi fie baeɛ no yɛaworo ne ahyɛ no asɔfo tadeɛ ti asɛm ne ɔba on deserve so odidi wɔ fie ɛfiri sɛ ɔbɛwura konkro bia paa no wɔ hɔ ɛno bi na wɔso odi yɛnya woro ne nsa wia ne ade nkranta hyɛ ne nsam only him and I was what you join a minute. A mojan so and deserve so from. I will say at the Yawa. Eso. Because she said mojan in our begum. Yet the Yawan is so ya. Your friend at the abyss summit. Yet the atom. Obian Timmy. No suffer panina tam. What you must swam upon amen. Amen. Oh, Colonel, and you can so a nanti sumu. I was so a short canal or so light. Your friend cannot sit. I 7 represent God's spirit. And Sana was so incense represent the righteous prayer. Yes. Amen. Amen. And Sana wakoprohu akodipano represent the body of Jesus Christ. Amen. Obiantieni. And to when you do konkrobia wa obewuramua yade doso esinasene. Atade na sanu na chiri ya de doso eno na na kwakubu nsam na kankam ya ne tena manom afa wo de kom no doso no ancient time near the sea asofo asene near the adoma sensen ya no near the ahoma som apie adu ho enti asofo no ebi wo konkono bia sa konkono bia ho no wogina ho a eda wo ha obi huti unsu huniti ebacha wati ase yes otwama hu no bete firi wo minimu ba fam onhunu but konkro bi ade akova obi hu unsu hu obia be ba ka sama kiro a level of gospel Christianity e wo mo 3 your motofo ya wa branch ya na wo de wanyini yeah sa na tie adu ho konkrobia amen wojema so amepe amen na nya Christianity ho na meka fanti no ma menka ne sade ya twere no enti ti asem ni sa sofu no wura mu a awo se odi ka sra bone fache ema ne ho odi moja ne pata ema ne ho first no pata wia wa pata bia ma oman no ani the call against asofo jemeso amen na se sofo no aye boni bia nyame de che no anya ya awurade timi yi ne ho adi kira no etimi bo no kunu wo wunsu a sofo bia ni wo kwan so wura konkono bia ho na mo mahoma na so na sene no ana wo se de twetwe no enti se sofo no wo ho no nwu ya ba bia obekọ bia homa ne wo so na o ma wani mu ho na hunu se oho emojaw ana no okopete de sra o man nyina ana ono bone enti na bible kan Hebrew say are kamia ye se ade nyina na odi moja te ho na se moja nwu afafere nya de ya ba ade nyina na odi moja ne te ho wojeme so amepa amen na se moja nwu afafere ma na wonim bribi the entire me go to Bethesda ana me de kasa kire wo yi so what the moja ne pete the blood of lamb odwan emoja no antimi nsese nipa ba kokra odwan o emoja no antimi nyi nipa ba kokra nkwa
What you so amen. Amen. A free Adam redeem. Adam ya boneno. Edi besi satan ni nyina na nipa bone da so. Emirachi ne papu moja no. Akata bone so enyim free ho. Enti afi ba so a na so bie na nyame ehunu se nipa ne bone da so ye de ban. Na wo se asa akokata so ne yakokum odwan foforo. Ba ka se ma cho. Enti wotwa moja ne saa na so hwiegu a awo se wo mu hu ne se bofo awo se bofo no ba na wabefa moja no de ko na son se eye mua moja no according to Psalm 50 wase me ni aboa moja na ntwini ni moja what do you say what kind jeme so amen Amen. na obefa moja ne saa ade a moja ne timi ye aya yare ni ba ko a okoje na okosa ne yare entimi nti wakira ba kokora ho wojeme so amepa amen Amen. wo mu ni sabofo aya wurade no a opie ho a no oji moja na ya mpata de na no akata bone no so moja no wamfa nko no de ko Bethesda wojeme so amepa amen Amen. no de akohunu nsuo num ti asem ni yo yare ni bia wade ho a obedi ka atom no anya yaresa ti asem ni na ano ana bema bia da ho 38 years 38 what? Yes. Onya yaresa. What they say? Ya do akoto gi. Abusumi nsia na onya yaresa. Wabusuafo kora wire befiu. Onamfofo kora nka o. Nti man no ada ho no. One point gram fra Christ. Say yesu me da ha. Ana wan small bia so onko kankyere no. A son said Christ was said no, what reserve that man. God himself reserved that man. Said ya baya wa nam so be Christo dintia. What you so amen. Amen. Because they are no about who knows you no. Only I want on. If I can't much now. Nti Jesus ne asuafo no nam ana akachira on se mom yanko Bethesda tade no ho abrantie bi wo ne yanko sane yare na ade a masadi wa ha wo se won twono sai 5 e won twono num yes ya kan twono a akwan ana bra na valanda mako 5 sa valanda no so ni nyina wo fa wo di kopie nsuo num aya kwan num wo teme so amepe amen Amen. akwan ni bia wo fa so a wo kopie nsuo num the first road of that Bethesda, the first road no he called that road judgment. He called that road what? Judgment. Ay sana ensuo no ya do batum amu anya yaresa no no osoro bu atan he called that road what? Judgment. Edino that road no aya 5 that is Jesus. That is what? Jesus. Ono ane kwan afa so konsuo no. So Jesus say, I am the way, the life, and the truth. Amen. What can say? I am the way. One can say, I am a. So I am a way. Not there is a way, another way. But what I say? I say, I am the TH. I am the.
way. Not just that there is no way. Amen. Only Christ alone. And the first road, letter J, that is judgment. Yes. Yarini be our dahon, your judge, and who's a woody fan, I would be. Jemeso, amen. Amen. Number 2, letter D, ye. That is internal. Jemeso kasa, amen. Amen. Internal. Amen. Next letter. Yes. S. That is salvation. It gives you salvation. Adiaba Akwasi say Christopher Yampe is salvation. Many Christians need a prosperity. Paul, a friend, Sumina Swadi. Jesus and so friend Yeno. Adia Paul Umu. Anona I saw for the preaching home. They say the Church of Pentecost. Assemblies of God. IGCG as a day. What is it? Say a Katina sorry, but say, repent. Christ is coming out. The moment the Akan is obedient. I was therefore, they come what? As I see, so be at the four. Do I have the four Christ? Amen. Be at the four. We are the four the untouched. Now, so to be Yisika. Eko jina ko to bibi dia na chese onya hunwie. Bibacha what is here? Yes. Me shut churches na abanna no a. Na me kra awera ho. Me say eto biribi aya na man force me tan obi me ntan obi a. Ntan obi a mumu sha. Wo no oba wa ya sala ne tunu mugu. But if you go to Assemblies of God church, see many dressing. If you go to CCC and the church, oh, Assemblies American. Assemblies American. Yes. Can is a Pentecost ni be jina to chorus or to jumwa. The dressing crama will call those over question. But to know jina what? The Toma you know guabonting. Oh, the Toma. Okay, come shine. A real down who did down will be a boy. Christosome a real say. A Christopher for your coach. A real coach here. We shall my bad dressing at Adian was sent what be a good triso. A siphon. What that one not show me a baby a walk on any dear she. What can I see when you way? If you pay the bueno when you are no man. If a person and the bueno, Yanko Pond domain. Did I be a castle? I was set a Christopher na Moaban. Me cramming from a Christopher. Because you won't deserve it. One more quite sorry. I was somewhat trashing. No more fat one man to be none for. No more show a near pa. No more Timishia. What is here? Yes. Some shot. Oh, Yana Mira. Master Christianity. Oh. You know, some about I was on banana, so Mamma Uncle. We will bow and move better. I don't make a say. So far, what I say, Pentecost, Apostle, when you know. One of them penning for an abyssal. Only do we see a bewooden. Many did not tell but woman and him rather hustle. Amen. What you must swam, amen. Amen. Make me cut me the two internet in your eye. Amen. Amen. A dear concern, sir. When you are crammed for, my baba, ya sorry.
Abakoto asore. Unim na akonom jo to bi onyam betua woka. Abakoto asore. Abomu ase awia kataban ni nsuo nyina na akotu. Wo wi asa akonom jo to. Anyo ade sami ka bi utirim ayodo. You need to change. And you san kwashiwi and kwatrama slachi them so fra Allah. Allah no washi. I say all day. Right, my kasamu. I say the mesramo. Amenka. Ansana. Nipa ne beton sunu manya ayaresa ne judge no. Yes. What do you say? Yes. When you're internal life, at the same time, salvation. They are talking about they are saying what thing you pass or understanding spirit. Amen. You, the next road, you. That is understanding. Amen. So what you be when you move? That's the one tiasia. Papa. And the last one area is S. That is Savior. A John. Me pasa obi a wutie me tie ne yie. Enti akwana no da ho no. 38 years. You buna taya odifo. You buna taya me so ade abai odifo. When internal life. Oh. Salvation onibi. Nyamasuma yasum Israel so onya de abai. Otiasia. Onsan ni nkwa. Yes. Ntina no waka ho no nya hwe. De ntia no waka ho nyina no no. Nya se na busuafo na enye fase so mbetam na tum. No anyare ofie. Ana busuafo tam ne ba ho. What do you say? When Yari will fear the bush for time and about. But I would be fair no checking on Nimqua. That judging and what the hell? What you must swap? Amen. Amen. But a Christo swap by and what's 1 hour the Abay. It is a yes to quadjet that Maya. None anything into your name of no idea by Wajera. Me passe obi atie me obadwe matie ne ye Jesus ko ho odu wa no ne akoa no e be kasa no so wura te sai o se me hoye na wo da ha pade ai Jesus ni dada o pa no so wura me twa nsuo no wo so ye ne da ha ya do so o mo nyina akọ akame. No, sir. Now, we are not so that a fear fibia. And so never was so. But for me, but was soon. Then so was sweaty, the obedi can't tomon. None a yariako. A quantity to make us and no one say Yariano. What to make us? What you must swap. Amen. Amen. I say, yes, you shall indeed know who is sir. Or no weapon. Bofo bi ansa mansuo no mu bio dabi e ba ta wati ase ono wa ba no obi amahunu nsuo no bio tie ne ye enti yesu hwa brantie ne din de di kan waka chansa sorry yes je me so amen akwa ne so owura me sorry am ebu ahwe wase sorry Wana kwa sorry, na Yesu asa katre you kate. Wow. Oye kate no sikofie. Jema so amen. Amen. Radio sorry. You kate. Kofie. What jema so amen. Amen. 38 years. My question is why said that guy? Yam fanan tunsu. Entisana obi be katra o sanya me so ontua bura is it true? Anya ne kone
Christ bato say obi datade ho tade yensuo wan sabi amane sa gikofie wodi ase yes wan sam no no sukwan pagya na mfrim na sema o kan say o you show the word was say sorry you get it yes kofie amen wodi me so amepa amen amen wan ka say sorry to nsuo num anu wan ka say sorry sabi ko so Jesus akatra ne say sorry jaw kata hokwa now definitely what jakata na what the obekwa sa beda so me ba ta what ya say akwasem but what say sorry o kata na ya de yi na ja sa on kon sa anya de ya ban maha wo wi anu say enko wiram na mum ko fanyere ko fie now we Christians as some of my canon and taking it serious young quatiano ejina nneoma num ya aso atamuo jamaso amen amen internal life salvation understanding of God so betin yankopon asemase ane ogia awrade na madom so ba dia ba ajew sa ne o mayiso o jamaso amepa amen amen na mama nka hintasem e wo mu nkyiraw wo mu de ne di moja no ebe son aba hunu nsuo no ansa na obi atoma nya yaresa yaya penso enye bubuyo ne yare ne bone wow yaya penso wo mu time no so obi ton nsuo no wofura ni kuromfo bose because wo mu ba ne ho ade abai atono yaya time yi sadiboyeni enya yaresa no ba etre ne ni a enya nipa ne bose sura bofo ne bose ana number 2 ya no emoja no yamfa hunu nsuo eye pure blood I am from eye Christ and use blood no so for be antimi use that blood evangelist ntimi apostle ntimi some do ne yesu mo jam krase sam no emoja ne nyon na we use ka be use no rough ka ni mo ma me no papa only Christ alone sa uji ni di na o sakra wadwe nipa bia on sakra no you are